Yada se yasamu akwa babiem do Badwam TV Badwam dwumade no so yada mo ase papa na wotwemu nyina maka ye ho ame di nkomo afa eye West Pain se ho na ye de awie next week so ye de foforo beba ntino waka ye ho 5 minutes bia ye di nkomo hwe apomuden emu ensem yada se midiri afia amankwa tamaklo ne efie givers Herbal Center aba yene won ba bedi nkomo na yahwe nuro ahodo a won wo ene ne etumi so eboa te ne fie utie bia ne ubora drugstore ne pharmacy shop bia mu a ne utosuni wo mu hu adura wo hana na atimi ka na wakwakofa odie bebe na mu akwa be na bia bokọ de no yehwe na de ayi kese na enne na akwakwa efiada na emrantie no mayo no adofo be ko fie nti no me bro mo aduro no ne be den betumi e de aboa mo o hwe aduro no ho a obi be ka se obi nsi trodo matoa adanse na nkasa wo ho we yesisie de na we eye twede nso de na se ade bia wo be so de ani bre ne nkoden ne nso yo eden etumi ede ye enti enonom na give us cool capsules ene ni pea capsules ne enie we ena ye cool no ena we na ye pea edro we kita me enia ma bebre okay enti ne edi kan wo se obi biara wo hwe me so wo ye oba na so wo ye be ma won se yankopon boy yen no ade chia no pa udidi unum nsuo don hwere eduonu nan bia no ese otumi ekọ masa ne ma ne nya den ebebe senko se ne kan se wo kọ ya ne so ana se wo kọ chia nananom na obi wo honom a bia nansa ne tete na ya mayo na ye type sa de no pa nkankan so makọ mu kanchima ana so mu kodonkua ho oso akosua ba ye mi hu se wakakọ oso mi de me ta de hye me ho pa da bi enya hu na o de hye no won se onipedua no untini no se o de sa ne ma na hye mu sa na o ma ne eye week se ne a ekwan efa so eye adwuma no eye na ntumi mfanshin eye enti obi biara ne dikan se wo de no eye ayemtim constipation bia no e pa cho wedro ni eye give us cool capsules na se ne give us Herbal Center Dr. Solomon Kwabi ye adro no enam se wama ayemtim no awo nipedua no mu edi wuntini ni nya uvensi no enti wo benom ebe pege o wo betumi asane ye na mo ka se empre ne emre dodo na wama na edi wo nipedua no mu no ede wo hawa braintini no enti ede na betumi aboa ma wa restore uvensi no back enti na ese odi pea capsules na ede ka ho enti se wo to we na ese wo to we nso ka ho enti ye fa ni mienu ede bom enti give us cool capsules and afi give us pea capsules no enti we no ebra edi ntini nya na ayemtim na hawa no now the way etu ase na ayemtim no na afi de we no aba be restore unipedua no na ne ahwere bia no etumi aboa eno akire abefo hwehwem aba betanyi se obi biara watatena se chebia yemfa se watena se don hwe mienu miensa enan se onya simanum ekɔadu na ode tena ode pagya mu na ode etretre wumpom mu sene ne pedua na betumi asi ne dadam enti wa hwɛ yemfa se bia ye nuanom sentwerafo yi so ye hyenkani wo ye sofo ebi adwuma bi bankers fo yi oba odi dwa wakɔtena se fitia na abi ahemache no nan obetena kopuma nwumre no onum ansa na wapagya ne mu eba ne sa na untini no se ne ese nnuane no famu ma ne ye adwuma no entumi nkonko ba ne sa entumi on sa afede oba bi wo no so na misisi no emu wi mde emu hyehyeme emu ye meya me pa cho sisi yare dro ba kopani eno na ye give us cool capsules and afi pea capsules no won se nkomo a ye di ni nyina ne ye intini no nkomo na se intini no nkomo nso a oha no ba enti ebra odi we no aso oha no ano no na wapewe na evansen oha bi a enya no intini mo no na wama we no esi ne dadam ebiemu eno ti moja no so aflo etumi ede efle won se obega se ne tan kan se ase bibi ashrenke no na ase intini no se amoamoa moja no emuasisi a moja na ede ntumi mfemu enti unya pea capsules na eno na ebe boa o ama afere ntini na emotumi ada ho na moja no etumi edi umo efrisane enti eno no na menuanu mema no nso ene me papa na me wo fasefo na yo moye bibi won se masturbation ade ba ko a hapa na obi biara why masturbation pen bia no anaso wata no wano no oba pa won so hono mo ana ase na fe de ne ho atenka ne ho akono no aben no ene obi de ne ho twi ne kakra pe a
na se ne ho peja na se ne ho ayeyi me pa cho obi a wa masturbation pen me pa cho aduro we e na be boa won se wo yesa na e ma se bi obema no efon na se sote na afede be kwa wie che na umpa so agudie no modembo no enkonkan na de oha kase e de brew enti na me kan fo de ma se obi biara wa ye bi pen no we drown here e give us cold capsules and na afeni pea capsules eno na won se be wie che na mpa so agudie na woni oba da ho wo kanchima wo yire wo dofo na wa bie na se o kwadwo enti ni outumi ye ni se sie ya wa wie me pa cho da bi be ma de so otumi ma odew ene ani gi a ewo eya aware mu ene asetena mu no otumi ema na ye de ewie peye ene opɛ osebo opɛ mnane ahodo e ko otwi kɔbreman ebe nyina de a edu anadwo a fa bibia to nkyɛn ma wodɔfo za mpa wono so yoba ma ne hu ensisi ne ho so ma sa eni gi esononko na yomutanya no ma ono so nya bi eduro we now here eye givers co capsules ena givers pea capsules yenro no enya aphrodisia enya sa wo kofa don hwere simadua santem dabi wo nom no na restore nipedua no ma onipedua na de etumi aye kama na bibia no etumi akonkan de ama enro ya me ni adofo di hu nkomo na ukọ herbal shop pharmaceutical shop licensed chemical shop Ghana ha eni wiase afa na bibia na obenya givers co capsules ena afa givers pea capsules enti obi biara ayem tim ewo so obi biara sisi yare hawo na tete wo anase obi bia nso amene wo ka say no why masturbation nyina pen no we dro givers co capsules and have a givers pea capsules enro no mema no oba nso no enti oba wo yematim bema wo yematim na untumi nkonfinchire wano e bia na wotwe obi wo no anansa na da so no me pa cho unya dro no bia enu ana ye koko no koko ni amama obo nso obi de na aba be si ni minimu obi di wo ho a esinenu obetumi aposa na ni saa obi de nso wo na somu de bia na ni titu ni mo nsantwefo no newsroom ene obekọ pen top ene A4 sheet no abobo pepe no de nanam so wonza aso no ye wodro ben ye de ti asem odi ni ama hyehyɛ hyɛ mu saa no e bia na fofia nto ata na akọ wo mu wedi waso ne dan afede ye kasa yesa oda na waso baako yesa odi banku na ti ade eno nti na ese onye aduro baako eno na betumi ade aboa givers co capsules and afa givers pea capsules na ya da wetumi enya no menim say givers ye names no mo hwe TV ene abefo no na ma no wo ho na mo ma mensi so biom 0543 22 24 70 0543 222 470 na woni ye ni nkomo na ye kire wadwen so na wonti ase bia no me pa cho ene fia da ya wo didwa na wudi untade dwa unuane dwa wa ho fade ne wa ho siesie dwa no pa cho bomoden bowra herbal shop pharmaceutical shop licensed chemical shop ne di wa pomudin so dwa esan se wokoto nuane ni nyina ewie wokoto atade ye fa ni nyina ni mpabo ye fa ni nyina na ahoden ni ho a obeyeden e na wo de aye adwuma enti no mo apomudin so ho dwa eden ehia na bebia ntumi nkonkan ene fiade de mi koi ma mfa no amba na mo Ghana fo nim dada awa adwaman so givers antontom da ho eno ana ye givers herbal mixture ebia na otwe obi ye party bi obi ye birthday bi wo dwumede bia odi de aduane be pai nanso wutie mi wonu mu ato aduane evi adokodoko de kro no mu a na anyonyo wo nanumu me pa cho address okope givers herbal mixture givers herbal mixture eno na ya to ni din say givers entontom ye den eda ho kope bi malaria emmoa na entontom ba ye frɛ no female anopheles waba beja sa plasmodium parasite wo wuntini no mu no wo sa wunum nsuo no enam wuntini mu enuane no ahodo di nyina so wo wuntini mu akoma no so mojo de ba na enam wuntini mu enti plasmodium parasite nso be gu wuntini no ma na afede agini peduane aboso eno sa na count de hwe ho no ma na eni enyan na ye den ye do kodu aya sabi agi se de nsuo si so na mom no okope give seba mixture na ono no mo a ebetumi ade aboa enti se wonu mo ato asa wuti ta papa o shota de asa oye boho oji hu bia nje a givers herbal mixture givers antontom da ho no na wakope bi no ano no na bibia tumi akonka enti na mess no 0543 22 24 70 0543 22 24 70 Yada say papa pa anti no give us a center na yete won kano
Tumike now so kopel de be bia utosini wo mu no na timi aboa mo apomuden pa. Ame nkomra na ye ba foforo bi oho ye beto so.